Obahin bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no no so ne ebedi akon aboaboa ho etuo ne to na sakra aboa nkwa ye de etiri beto ho asem no frititio efrititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato odmankoma ba ade oba asante kotoko kofo okon afrana nanom ye kon anu ohye kotoko jami bi okonfo ne ye ekun bia ebedi na nti asie wom asante kotoko no no edina nkrofo ti di eti pimpim konfo hu bibi onfa ni timpim duem ayempo asante kotoko boafo akon na na sa etu no no aye kunu mado aye kubu aferi o anasa wa be kunu me benu o aye kunu mado aye nana sa tu bring ponia anasa wa me dam ne ku o See an hour, and many Eduyado, water soul, Your Excellency, Nanamo. Now, go back to Supreme Mojima. Oh, we are going so who we are. Yadi Yadi Yahola asante for him. Only Pamu was set for any PSF of Abba. I just want to number say when I'm Papa Yahola asante for him. Say you wouldn't make us when a PSC you don't put here. Or where would you can see Santa for a Holland? It is the whole of your PSC. Now, and now I will pass the young girl. I don't know say, a man, and answer man. If you something to teacher, a man, a teacher, it's a self feel like a prayer man. Nasa Yabuba, and Penny said, you get here, Yago, will be kind of here. And you did not say, why did about that game any permission for the derby? Some feel like the ground, a growing now, who says me. Na Ghana for already a new 2,000. A new two, young who shop. It's Yakobo Michino, Ampa, Mosha Santilia, Yaba, the DSC Piana. Ya never say a feel like a set for your air. So, Francois, who would in King, who would yet your own routine team, yet a couple. Na yet, say, yet and Yasaka monster. A little now, was a way I go about with the police before said. Now, this is a primo. Sunday, over here, you will Holland, yes, you be a so I do say you don't fear. I found a woman welcome to the I come here by a piano. Now, was a way I go. When they back, not be in with the police before. Oh, too fast, I know. Or also a Holland be my pa. Then you have a couple. That's a park runner, a baby or fella, the other swap blocks. I never be a Kia couple. Now, Yamano, Sanya or become more people somewhere near the Slavica. And here, I'm from Kwahima and every free year with him on this year. A year, Quatreba Penny, a year, the Lamacha, we are amassing this year. Now, not every year, a year I brought the poor this year, or no, and a year, and I feel so. Children, a year and a half for one in Suta is a compromise. Defense Minister, and I feel so. Yet, your formation minister, they said, Hema, a year, every year, or Lucifer, and Trump. I feel so. Yeah, you know,
nipa mu ɔsɛakofoɔ na wɔhyɛ kiki no sɛ de mu no ɔno no na yɛwie bibia na ama sɛ wɔn na akɔ aborɔ no ma ɔte sɛ Holland asantefoɔ no ɔno nso na wie ya no sɛbi yɛ Finland fam ayɛ fɛ ɛfiri sɛ bigyi ne sɛ ɛne da a yɛyɛ ade a Ghanafoɔ nkuro bɛyɛ sɛ ɛnan ɛfifiri baabi yɛ nyinaa wɔ ha yɛwɔ ɛyɛ Nana Ansa Sasraku ɛyɛ the Paul Paris Ghanafoɔ hena ɔwɔ hɔ Nana Ansa Sasraku ɛni ɛdina bɛhyia afei nso ɛyɛ Nana Kwabea ɔno nso yɛ nkohene ɛwɔ the Paul Paris na kyerɛ sɛ deɛ aka deɛ ɛduru fil ɛyɛ Denmark yi a Kanadiba Denmark fɔ no wayɛ dɛ abɔ ho di na ayɛ yi eti na deɛ kaa no si ɛyɛ adeɛ a me nso mi gyina hɔ yi yɛbusa sɛ mi nso mi di de sɛ yɛfrɛ me yoo ɛne yɛ de Denmark deɛ ɛtoa so ɛyɛ ɛnɛ akoa mpira mu nanawa ɛyɛ Denmark kuro ne nyinara sɛsi a ɔno nana da wɔn so bi hyɛhyɛ wɔn sɛsi a yɛyɛ mu no ɛnkyɛn yɛbɛwo no nti wɔte atam kɔpem sɛ yɛbɛyɛ sɛ deɛ ɛnɛba a yɛfiri sasante deɛ yɛamammerɛ ɛyɛ kɔpɛ nti wɔte atam ne maame ne mu no ɛnkyɛ na ama sɛ yɛbaa ne ne gya sɛ nso yɛbɛ akɔgye awoɔ ne ayɛ no kamakama sɛdeɛ yɛayɛ yi afɛ nso ɛyɛ otumfoɔ santehene ne nka ɔbaahene nana ampoma baabi ako ɔno nso wɔ Denmark nana ɛwɔ afikyie na yɛbɛwie no otumfoɔ ate amewa yɛ nafrɛ pɔn nso nana nso wɔ ha afei nso na ɔbɛtena otumfoɔ sɛ ɛtoa baabi o nana ɛyɛ ɔbrɛpɔ yɛ a wɔsɔ pɔpɔ nsuo bi so akyerɛ santehene yɛ a wɔwɔ akyi dɔ mu ofu ani eti sɛ sɛ woyɛ dama no antɔre yi a ayɛ bɛkyena mfiri ni hɔ ɛfiri sɛ so ɔno deɛ ɔbaa ka wo ho nana kuradu yi adɔ kumanini a ɔtɔ so nan ɛyɛ kona ahene ɔno no nana ɔda woroma ɛne bɔbɔ mpere na no mmɔ wayɛ adeɛ so ɛkyɛ sɛ deɛ aka ɛno no megye sɛ Ghana abanhyɛ na mu deɛ aban no ɔyɛ n'adeɛ nyinaa bie mu deɛ me nso yɛfrɛ me nana nsuo ɛyɛ boɔden owusu pɔti agye mi otumfoɔ santehene yɛda pɔnpɔ nyina na nkɔ soɔ no na mmom ɛdin bi wɔ me so a na nka meyi ato ato meyi ani woduru hɔ Amsterdam wobusa President Bush meka mekɔ ako wɔ aberɛ ɛyɛ Iraq no ɛnso anyɛ yɛ adwuma de akɔdi ne yɛda no ase Me pamacho me din di abena kunedu Jeffy Jima. Manye sema me beken ya tu ne din se amamre wohoi yen tutu nase. Nenso ene na amafunfa amamre nye hwe. Refi kro ine ya beya ora oja baase. Refi baby afri ba ora de oko. Ebasa sebi nwai sejia elihine inframa bona sekre ya tutu ya mamrase ama ye krom kasampo aye den ama ye okani bampo famu se o che fripo kum ubusa ne kwan so a o se mekoi na maba amamre be na oni amamre be na washia amamre be na di janchuma sankofa yenchi inti muma yesua mamre na kusiesi obega ne ashia mijia chia medamwase Bear with us. Just a short moment.
Please, we will give a few minutes to Nana Ansa Zasaku, the traditional head of Paris, the Paris Traditional Council, the chief, to also give us few words. He has some words or something to teach us. First young Nana, my class. Nana, Mamma, not massive. Yes, some kid to have been and person me catch them in your bema. I neck what's not good, yes. Nana, a kid to have been. Now, person one way in who said Europe and India, and from the free, a free Paris. They started saying, yeah, in some of Paris, you know, almost 32 years in Mumo Musemma Paris. It is a year you invited them to Panamisha. Let me see, you walk with Dani again in Tata, so near. And so we share the baby already, or Befa. It is the Amuya Yinano, I am in the soul. If we say, and can never win in a day. Anyhow, na ADD kwano mi kansembi na sema mi kan ni say na kampese ahimfuni nyina no nka yenya European Union na mi kan no amaso na sesia no mi gina aka kira mo say ya mi kan no na abami efri say ebe na nka pari di metumi abesi ha ana Holland hima ene ne gine baba ha, which is the Anyamia Shishano, no Ashisha, Nimpen to me, say, into Ubia Waha, we are in, and now Ubia white green say, Ubaya himself will prove. Now, Catitina, Gamacasa Brapa, the beggy to me. Now, so yet my work, into me from to say, well, Hindia was she, I know Hindia or Habiano, Mumia Kaya Humbo. Now, Sanya Blofono, about Africa. I bet you a dog on, yes, you are the approach of bed. I bet you are my dog on. Nano, with the million I see. Or 2 for a sea memo. Nana, Yago, too many out of some. Nano, Yana by. I was, Mammy, I was Ghana by a name. A company for you now, or by Mitanapa, we were our hat to make a substance in the when it's not Mitanapa. Without you were asking, so I'm not kind in there, must be action. We were a very papa. I can't do a fast one net, other things I met on the person they can't put the best and real so. We were, and that's it, and that's the soul. That's it. May the BDS and medical. My young man, I have fed whom I dream. One more than just tomorrow. And I can consume Santimay. May the BDS. Thank you very much. That was Santifuane of Finland. Nana Ekobas and Premier Santimay. Thank you.